mrashe bedwafie mu na amane no akire mu a ekokuma wo mrashe bedwafie mu asa ye biem se nei wo mu ntena se fi se won nua no mu bi nsem e wo court no wo di won mo achi oradi to question ene won e ka ho ba men kwa homa ne so na ohina mponsa ya mane boni wo mrashe bedwafie mu ye de ni nkomo ne ehwede e ko hina wuti ye nka ya mo akwa aba na asat we ka wan impress ni prensani ene o ma boycott e ko court senate nyina kwaba edeba Ghana emrahye bedafie na sadia wodi kan ekan na wotwe mu ade na tese ye bobodi no mpre nusuo a domkuma no amba emrahye bedafie ase ambedi obujuma na fe na tie nie se wo hwese ne eye ahanam no dwumadie no ete no a ewo se ye beye na brofukasa mu ye friend no public business no dia na yenya emu se wubu mu eye miensa emu mienu de ewo se yetiminya na yede ye eye juma eye oman no edia na private ne de se bi yenya numbers no ana me ne okasa de na watwi yimu ano yenya se domkuma no amba mbedi omujuma ne mpre nusuo na watwi atwa mu nso saa na tie na enei ejuma bebre wo hono mu a ewo se emrahye bedwa no edi edema oman no na fe nso aban no ni nyina no esa ne se wamba ne ntino enya ade asa adwuma die no etimi ede ekoso na ye yetimi ekohia ye yewura eye mahama ye ga na ebusa no se enenso mama bi mu ana na woto se ye leader aka kire mu dada se sabri de until se oman no ana se aban no ebegya ye taye ne de ye bekosoa edi ye nua no achi na dwumadi e wo se yetimi ndidi no yetimi enu no edi enu nti na hu ya ye mba nti eminu abra dwumadi no ekoso ehase no na yewa party bramon no ye kan kwe central mashebejani ono na woye sitting ebeka sitting majority leader na ogida mu na watnetene eye fidie na de ma eye dom kase no no kire se esa ne se enipa no amba no dodo no ntine nka ebeya anka mashebeja no ntwinche odwumadi so ansa ne no na yewura eye Dr. Kingsley Mnyako no na woye eye kwada so mrashebeja ni kire se ewo se dwumadi a mrashebeja no bedi no say ntimi enya public business a yenye private business na nyina no ntimi mbosa ne se dwumadi pi na kire se ewo so edema eye mrashebeja no ansa na wona ebe sorry ka hunu se wuyi eye dom kuma no ede a wamba edi efiri hono mu a dom kase no anzu so afa no sukura no enipa be eduonu pe na kire se wohwemu a eba aye unim se speaker ede kokobodi ama eye aban no na fenso for the sound for you ake no kuriata se mashebeja no be sorry in terms so ani ntino ehyehyɛ asase wonya aye na woni kase media review budget no wode beba 27 na nei wona say hwaso enu nti crunch meeting ana se putupunsie mu no asoafo ahodo ne kabe ministers no woni gusu a woni disi adwuma nanso woyie no efiri mu de a metimi akase dom kuma no emrahye bedwafo no ankasa wona wo hanom de se wudu wani ekinkan de na tese woni nduaduasa ni nyina no nso so akwakoye ensem a ede ewa hanom na asamba ko a speaker kan ye na wo chichim no kase sabi se dom kuma no eye mo agene se sabio omukọ enu nti no anka mo be kọ bia no mo beba no na ewo se emrahye beja no etimi edi wodwuma wo kye se sabio mamra no hwese na wo twere mamra na se we are witness to a suit and answer ukakodi adanse o court wa eno na court ni ntimi sho kete na mom se we are part and answer we are party to a suit and answer wo na mansetwe no esi wuso dia wontimi nka se o ba parliament nti no ya twentwen se na dom kuma no esrese anka judiciary and answer court no be twentwen so e dia nti answer na o kan no sa na tie enen so sa na aba dom kuma no enya de a oba mase bedafia se ebedu ena de bia nso wo mo ye nso na speaker ankasa ni woro abagbe no oni ho ene so wohwemu a yewura ama ena betena agyamu edema wohwe na nsani na woni ni ho ne de a na watwe atwam na speaker ankasa ene wo ho ne de ne wohwe a yewura eye endurasi ama ena asaso tena agyamu na odi na djuma no enti no enya de speaker ankasa ebetena agyamu na mom no yewura ama na tena mu edema enti we no so no say de speaker ate onka hwe yo sani a yaka no speaker say dom kuma no ababeka ese wono abia tu dwa se
enya de wo be dwuma nti no abra wo be bia no wo se yetimi emake wo mu esane se ede bia wo mba no ye kyerɛ se dom kuma no nyina amba nti no adwumadie na woni di no ntimi amba so ne no na eye dom speaker nkasa kasa ade bia woni bekɔ se woni kɔta wo nua n'achi no nia braso be ja no be se ye be make absent se wo mu nyina amba Medase